Good afternoon, good afternoon. Na me no me kyerɛkyerɛ wo wabrabɔ kwada bɛfa so a wobɛbɔ bra. Tie asɛm wei a meka no part 2 nie. Hwɛ yɛwɔ baa adwuma a ɔyɛ. Baa wɔrebɔ bra a sɛ wobɛtie me yie a wokura sika wopɛ sɛ woyɛ business a ntry sɛ wofiti a womekɔyɛ ntareɛ ho business. Mekɔtɔ no ntoma. Mekɔtɔ no shoes. Woyɛ a wabrɔko wo sika. Because shoe no mekyerɛ wo adeɛ bi shoe wei ɛyɛ brand new shoe, Italian shoe. Nnora na mekɔyi ne me bag mu. Ɛde bae. Aten sɛ shoe wei wɔtɔ shoe wei a ɛwɔ Italy a ɛbɛboro €200. Nti shoe wei a matɔ yi, metɔ shoe wei no about almost 10 years. Bɛyɛ 10 years ni. Because me wɔ no more paa. Bia ni wa me nana hyɛ nda. Me wɔ ne more paa. Me nana hyɛ nda. Nti about bɛyɛ 10 years me ntɔ mpaboa bi mu. Okay. Nti sɛ wokɔfa mpaboa wei na wɔtɔn no wahyɛ ne store kɛseɛ ma na usika nyinaa do na me betɔ wei no. Me nkɔtɔ saa shoe no bi mu about 10 years nie. Nti usika na de kɔfa anoma no 10 years no income bɛne ne bɛba aboa ma wo business ne akɔ animu. Sɛ me part 1 wotie mu a me si yɛwɔ sikani adwuma a yɛyɛ hia ne nyɛ bi. Sikani anya ne sika wie. Ɔbɛyɛ boutique ama ne yere. Ana ɔno abɛyɛ ne boutique. Ɔwɔ sika da bank. Ɔwɔ different work. Nti boutique no ɔmoto ɔmoanto ɔmfa ho. Ba wo hia ni no ɛsɛ wonya adwuma a deba bia income bɛba na wobɛnya ne wobɛdi. Nti wo sɛ wotɔn mpaboa a ti asɛm wei yie. Wopɛ sɛ wotɔn mpaboa a ehia sɛ wokɔfa shoes. Kɔfa mpaboa a ɛyɛ raba mpaboa. Te sei. Chale watis. Raba mpaboa. Kɔ mpaboa wei no ɛyɛ mono koraa no a ayra bɛ 1 month na a start yɛ tete. Nti metɔɔyɛ no me wɔ do bɛyɛ 4. Metɔɔyɛ no bɛyɛ woyɛ de ɛbɛsɛ ya mama bɛtɔ bi bɛyɛ ayra bɛyɛ 2 months mɛba bɛtɔ foforo. Chale wate wotɔ no mono wode kɔ market ne obetuma ate. Onu ma bɛfrɛ ne chale wate no. Oni ne mono. Nti ne ɔbɛtɔɔyɛ ne kyena ɔbɛsɛ na ba bɛtɔ foforo. Nti deba bia wonya sika frem. Na anaasɛ wobɛkɔ akɔtɔ nyaadoa. Ntos. Ɛfa aduane ho nneɛma. No matter how every day nipa didi. Maame papa, me kyerɛ wo wabrabɔ ani so. Ɛyɛ cancer a meyɛ wo free. Mɛkyerɛkyerɛ mo aware deɛ. Sɛ wo follow me Bernard a, me se wabrabɔ bɛsesa. Yɛwɔ Nyankopɔn adom a ɔde du nipa. Ɛyɛ gift. Anya book. Me need time sɛ mɛka Bible. Me tie ne efra Awurade nkyɛne. No ɔno nkyerɛ sɛ me ni problem. Me problem da me nso no. A ɛbɛtɔ me nso sɛ yɛ wo a nka wawu. Ɛyɛ wo a wonya sika nso awo nti Awurade ne nipa a memeyɛ. Na ma saa problem no ɛbɛtɔ me so. Na me matima solve. Na Awurade ne ndia me so metindi aboa wo. Wonim woyɛ baa wɔhyɛ abrabɔ ase a don't try sɛ mekɔtɔ no. Me sɛ meyɛ boutique, mekɔtɔ no shoes, metɔ no ntoma. No. Hwɛ adwuma a woyɛ a deba bia nipa bɛba wo nkyɛn abɛtɔ. Nhwɛ w'ahoɔfɛ. Business is not count about beautiful. Business ehia ahoɔfɛ. Ehia wo dressing. Wo sika ne wɔpɛ. Wonya sika wie a nti a ne yɛ ka asɛm bi sɛ yɛpɛ sika wɔ akura ase ne yakɔ akɔdini wɔ kurom. Nti bra a wɔhyɛ dwetri n'ase no woyɛ baa wo wiase nyina no ho ɔfa wobɛtumi atɔ n'aso wota. Wobɛtumi atɔ ne nyaadoa. Wobɛtumi atɔ ne nkyene. Sika ne yɛ hia anyɛ wa hoɔfɛ. Woyɛ yie wie a bema ntimi medwoko. Wo sika bema ɔbɔ wani ma ɔkoto. Ɔde respect ma wo. Obu ontimi ntete wo. Kwaso wo wadwuma yɛ. Ti ase na meka kyerɛ no yie. Ene maya ware a egu nyina yɛ lazies. Bema ne ekɔ adwuma ba ne abema wo chop money. Bema ne respect wo da.
ono beda rough ono wie ya na ama bullshit say ye nchene ne wotono wonya sika to wo pint wonya sika to wuduku wonna ne be ma ne mo a be ma ne respect wo ewo awarem da bia anije wo awarenum because why oninse wo ba o akosua na oba no ya na oba no ya obedie o oye nkomo ne ye ba bedi o me request sika afreme ho oni ti ma ho aburuchirefo fa Ghana for mana secret nie na omo agya o mo oti aburuchira obre nti da bia na asend 10 million not odi abrawo 10 million na odi obra no you don't thinking se bra 10 million no wo de brama me di ye chop money nti ebe ya risky wo life wo de ye 5 million no de be mam fama ne me fa manage ne boa no na ma me 50 million cash me 5 million no me medi ntinu fa boa no bom na fama me 50 million cash na me so me fa mpe bibi nye na me di bi ye bibi ya wo so ti abrochi wo ho be hen hane wo wunya nya bi maya bro sister woni be matu na monwo ya o ma se be ma ne be jawo da e wa abrabom enem ma etidanim na o request sister unnim ubenkum ni wa hunu ne fa wo do nsa mienu didi nti wa brabo no wo se mani ni mu ayedene mani ni mu nye edene eye kwane na wunnim usofo no omompaye nti ode akonchina to so am wasna nya yare de wo beto adwene de na hospital aware asem nye mpaibo adwuma asem nye mpaibo eye cancer eso o cancer no chiro how I be make you life enyam paibo let me tell true for you today adwuma ene aware wo kunu problem enyam paibo bia ne eye mistakes na wo ye ne wo abrabom eye mistakes no wo ye ne wo abrabom nti ese wunya de obe cancel na chiro se bia be ma ne be ba wa hye trouser e de ada entiment retino oba wa hye wo mini skirt short why wo de ne me nu ofie ahunu body ni nyina ho wasra okala daso kama wasiesi on ukunu fra adwuma ba how se obekwa akodo ba foforo oba udiam nika ko fina no waje mas nim no ma bi aware egu no mesi follow me na mema wabrabo nsiye waware na etete no mema na siye hia na wa apro no anye hia na apro Ghana yentimi fa gold meguo unnim adwuma yese woye na wa ma akwadworo ama wo nsa wa yese wo do nsa hye wo dem reform nti de ba bia bebre 1 million tinye adwuma 500,000 tinye adwuma ba wunu nini ya woye a ebetuma be wa be sikani mesro ba hunu aduane ho adwuma wo ya wo mokada bofrot no be chia ade chia wo betuma san de agu anwo machi amade anto no nora no obeto choba fufu no be wa omo anto a ade chia nipa ne bedi yoso ba nche na nyese wo fitina wa wo ba nche ni nyina de asiwo wo ne de nipa ne oba beto no na wahunu hawa besi adwanti wo mokada na wakodwa banchi adwa danse ne makese no de asija so omo anto awaboka eye according to nipa ne ba akonde no nti banchi no oba papa wadwa bi de asija so kakra bi tumpupun wa ma nentem ni onu ni waje ni sika no oko ni akade guo unni hawa wo si ye business nte bia boka bi ton nchene boka kan ma adin se nchene ye ton boka asota ye ton boka koko uye koko arwa boka eye wo unnim hawa obe make life ntima wo boka Ghana ahochire ni Ghana ahochire ni Ghana eye ye ni yam pebere ni ye hunu kwada fa so a ye select asonde 24 hours sofu no ono pebra nko no ti asonde ni ngo oje wusika hand the bible nyame odi nipa ko school odi ko sunya bible school ne bra be kira de hwane ka kira wo no ko bible school bia e kromfo eye business nyame frew na odi na duma mawo na awurade akasa ase kire we me ne wakasa na me nibre sense me ma me wom na mintimi nka ne kura na manyata se me koka na ba me fa miska kra nkoto bible ma abodam na me ndi iska koto book abeto mintimi nsuma no se na madwene nya adwuma nka ne beto mpaboa ndi beto bible ndi beto mpaboa hye na me de akopa adwuma aye
Ndi beto Bible no, ndi beto mpaboa. Oni atare ne mesore a na menam. Oni kotokuru. Na me de akoba ade, ɔde ne bɛma maduane de. Nyame asɛ ne tema komam. Nyame asɛ ne wobɔ mpae a Awurade de asɛ ne ma wo. Bible asɛm bi anim. Ghana ya lazy. Broni na ɔhwere Bible no, wɔso ɔte Bible ho. Oni time. Deɛ ntima always ni time nkɔtɔ Bible. Bisa broni so oni be bɛtɔ no Bible. Scott bɛtɔ Bible nkɔ bɛtɔ nsanom. Let me talk true for you. Africans ya donkey ɛwɔ abrabom. Ma wani na hɔ. Na wabrabɔ no Ghana ahokyere ni wɔ. Woni nkɔ na fa so a wobɛbɔ bra. Ukita 1 million awɔ adwuma yɛ. Wobɛtimi abɔ bodwa wɔ fie na wote n'animu. Na wodi nyaado antosi agu so. Bi otwama de ɔkɔ market kɔtɔ no, obedu bi ombehu sɛ wo wɔ hɔ. Wo fɛle no, ombehu sɛ wo wɔ hɔ. Omba bɛtɔ kakra na obedu bi no wo de car kɔfa ntosi no. Ɛwɔ nkuro no so na wo de aba na wo tu ma amanfo. Ye mfiti preko sɛ ɛsɛ nya 100 million de business. No. Ba so hunu adwuma ɛsɛ wo yɛ. Mfiti kwa konkɔtɔ shoe meguo. Chale wate. Raba mpaboa nipa na obɛte amana bɛtɔ. Waka waye waduane bi asota. Wakeka waye noma bi saa drink bi nipa ne yɛ de skombete no amana no. Kakra na nsane wanya sika na wie no na wakoye boutique ne tia no. So no wo back. Mesro homa yɛ ni na wo. Na otie me a nyame be hyirawo. Why? Follow me. Mɛkyerɛ waware na ogu no. Kona obe maintain waware. Aware nya mpaebɔ. Adwuma sɛm nya mpaebɔ. Akwantuo. Wonye passport. Wasɔre akɔtena so ndense wɔbɔ mpae. Na sɛ nura bibisa girl bi. Ebra, ho mɛfa yɛ nkɔ abrochi na me sister. Okesisi ya maaba Ghana. Meba ne plane na me ne baaye no. Ɔde ne wɔsande waba abrochi a. Passport wa wodi wɔkɔflo plane wɔ yefa. Wo wɔpa abrochi aba wo. Ba me ba no, plane na me do ba no ne yedi obedi change. Ɔmo se me mmra na ɔmo mfa wo nkɔ. Na wo ma ba beduru na ɔmo se flo plane kɔ a, dem passport no do oba. Wo ni passport wo tia so ndede mu. E de wusika wo ba afɔre. Ne wo do ba afɔre de kɔyɛ passport. Na utu anamɔ a nka abrochi obetima akɔ. Nka betima tukwane. Mesro, homa yɛ ni na wo. Ghana ya kompre no ye ya na ye de problem naba. Ne ye brain ye ho. Ghana adwuma wɔ pa. Ghana ho kyerɛ ni wɔ. Ye ne ye hunu ya na montuo ne ye brain president. Mesro ho pa. Follow me. Na wabrabo besesa. U follow ma, me se waware egu. Nyame aso ndani ma wote ne bebrebe no, ube gyae na wabrabo akwa mu. Me ye full prophet. Nyame ne kasa kyerɛ me. Mema wakwankyere sesi a it is not oil. Eye nkyene ani nsuo ne ye de ma akwankyere. Nkyene ani nsuo ne ye de ma akwankyere. Anye oil bɛbɔ afɔde 100 million. Mesro. Ye wade bi wɔ hɔ de a obetuma sesika wɔ ho. Ono ye wɔ honhom ade ne ye wɔ threat prophet of the word. Bitin kɔ honhom mu. Bia na ɔmo asɛ wo nhira bi na akɔgye ama. Ono spend iska. Oso no ye honhom. Na sɔfo de ontimi nyɛ hwee. Sɔfo ntimi nkɔ honhom. Nti ɔka jose bɛbɔ afɔre 100 million. It is liar. Dinsini nya onye bosom. Obetimi akɔ fie abaifo hɔ. Akɔgye wa firi abaifo na ba kyekere no. Ɔno ɔkɔ oyɛ sika no betwetwea. Kɔba ye wo wiase. Mesro. Ye ma ye ni na ware. Na ho kye na boroye so. Ene ma ne ye wododo bia ni kunu. Ba wa hunu wonsa adwuma wo ye rebekɔ wanu a wonna ne beema. Beema oba wani ma ofere wo. Mesro ho pa. Mɛkyerɛ abrokyirefo so. Wo follow ma abrokyire ye wo problem. Ya ba ye sika danesem nti biti abrokyira onche na aba akokora. Na de ɔrebɛtɔ aduane de oni. Ɔbɛkɔ ontimi nkɔ Ghana not abrokyira behunu na ayi tantanta na wo sresre. Mɛkyerɛ wo ni nyina. Kwana wabrabo betima akɔ animu. Follow me. Ewo YouTube. Oko Bernard Asante. Ubenya me YouTube. Follow me. Na wabrabo nsi wiye. Awurade nka ho.